di danchira himatem. Sa. Inyano. Meni danchira himatem da. Mano prenti ano da. Eka teni ya. Obiye nisani ya teni ititie. Ne mumi ninteng. Enten ya miyi na danchira himane se. Yewa ha. Enna na danchira hima ebaho. Yawaha enana danchira hima ebeye interview wodi Kofi Adoma e de beto abonten em so bia hwe interview ni bi abra na danchira hima de interview ni beto abonten o kire se yei adawfo danchirafo no yefiri bono na waka sasebo me hu dwiri me na eye me nwanwa se edie na ekosu nti asante ho tan ni asante ho anibere eni asante ho sebi nya ado sebi ehu ahintin ene mpanimfo wo so wonum tsena fie masabiafo etifie amensabia efo ade ba asem ni nyonko na wo ye sebi wo ye danchire nyonko na ye danchire ni danchirafo asebi nananom ye nte danchira kro num ho danchira man ho yemu bia na ya santefo and it's danchiranye different from asante and we ya danchirani a wote central region na di danchirani da so and try to say who any ultimate power than anyone. I am telling everybody what person must say nipa te baby will not allow you eti akasadi ni nyemu no na me bae na me beka ba kosem se danchirafo yem free bibi e fe ne bono esanse ebra ye nananom efra danse eba no yekohye nkrofuku bi a na efe no efra won nkyirafo ne dina kasa ye nkyefo na wonum dian kasa eda wonum so eye bosofo nkrofo wonum edi wom boso na nkrofo yi wonum nananom firi bia bi efe ro robom na woro bon wonum nananom firi mbaye no according to onum nkyira no aye dankyirafo ko da wo mo no e kire se wo mo firi robo no pie aba no onum beto asantefo e wasase ne so ye nkyirafo na bakosem no ama asantefo no ka atwi ya bra no onum ba hema firi robo amena ne mo pie na agudie gu no ho na asantefo wasase so mo omuka saase oba hima obe mu hwe agudi egu no ho ne sasa na santefo no kasa akasa denti e ma oba hima no obi okoi eni te be ma santikasa be ye chiwade e won kyera emma won ma fa hye bi onum di na fibia no yen ka santikasa ho ne so kaka asantikasa wo afa hye no ase a e mobro epie bebo won ma bakosebdo na nanom bi na ono so onum kotana soro aduane ede ene enkro bata etete sa onum ni bunu ni asem trafo de bunu ni asem na emom drilling 1723 nana ya freno kwachia meya nana ya freno nana kwachia meya ewade ewon kyira okwa wade nkyira eno wo eba ye freno kyirempremse ene ti won munye ebunofo nemom nana manso hene ebunu manso hene ye ne yefe nana kwachi ameyaw saa beden so buru manso de yekuro ekura ne kura batade bi kura manso ne kura batade bi ne kura efe ne yefidi ekura yefe no pene ekura efe ne nyafoman abofo no ne adade ene ti nye kura etise region and crofo kura de question crofo kremu abroad region. That is not what it is. And abroad was never a kingdom. It was a state by itself. Nemum na sika wo ho. Ye disikadwa na kwachi amel. It ono no time so na ebenya baby say. Kwachi ade fe. E disika na eye. Enye nkwanchan ade fe. Eye kwachi
ade efe ye disika ena eye isase na kwache bibia o ye bi esika bayire kura no obedua bayire edua no o disika no ye enti ebebu sa ben se na kwache de kwache na de efe na de bia so a oye no efe ma wo no esika no de ye ti na kwache kware nchara no wo nchara mpemse na se wo na oba hima wudi adawufo anim nenne ye frɛ de ncherafo ye dini adawufo ye yensoso ana wo betena bonten na basante ho tan ne asante ho ni bre ba wo refi se ye adawufo no ye nkasa ye about 60% asante fo wo refi ho otani free him. Where is that hatred come from? Satan one and now do what about my bedu secret no. You move in the stop on your bio. Can him quasi a bebado can bet bia. Et you buy him a babon table cast assembly say. Yea, at the four danger for ye. A bonophone of Nana Casamon. Nana, Messi Casamon. It's as a backo sabna kind and you know correct. Enti sa meme nana sense kofo sebia nyaro sebia brawo wo som side ne na ntin jakare ye nyina ye moja baako woni right e wada won sene me da oyo ba hima woni right nse me eye boni ani die e na me de ma wo sada wo hima na no nche wo ya da wo moja sene me da bi wonya da wo moja nse me na wanu no mate platform no mo se bench denchera be sore me nya denchera ne yesoro yimi asase yimi no. I pity them. I pity the day they were born, because also no they don't know who is there. Na asase no mahunu yotiase me nantia me nan yankasa ma esi form ene me kasa me yobi a me hote to me bia eni mi se me dia detene ne so na me ya de pa. Iti minke di pa kwa sembone. Ana obeka sa adam se nana kasa ma ho. Esan se so obeka kire me se ye denchirafo ye bonofo de ha. Nana na wodi atoro. Esan se nyame anim ne kura anim ni. Wonum kuro no chikire manso no ormo ya yekofo. Obia so nim se oyekwo ye second hand clan. Oyekwo ye clan na akire ya ne baye. Ene enkrofo from adakofo. It is all you for a chair na you for by ye dia. Ewa bra ye denchirafo ye dia kan ma nyina so dia. Na se na apachire wo boa ente sa di kasama ho. Ne ye kasa bunu ebura ye kofo na chechire bunu. Kwaku firifo no chechire kwaku firi no. Ono ye duanafo. Wo mo ne ayekofo mko chire manso ni hweye eya wade. Awade keke. Eya awade keke. It is all catch him in posse. Say you passa what you say, Nanchra, nana, then try him up as I would share himself with you. A dear friend tradition near a mamma near money out to Jimmy. Now passa what Shem said, and try your bon dear. And Nana, and try for about some news say. A brown woman and animal free robunu, but on but 2 cents for us, I said so. That means, then try but 2 cents. I don't want me, man. Adenti ene wa me mano ye ntena ho em obi nhye dencherechi dencherafo ye ya dawufo original dawufo na ye ya gonafo no nya mienim ne kura ni ye di ne kura adawuni biele ni ho agorani adawuni biele ni ho a obeka se wo na wo ye adawufo nyina hema eti wo ya dia eye ni tan ade a obesa so boa ye ntesa ya boye saa. Otaunu na mutan sante. Wotanhunu ena mutan sante. Na moni ne bre asante mo. Tipasa mo ye bibia mbetumi bia. Na mutwatoro e de to asante ne so. Eti mo na mo hye mrante ne maba wa no matete page no. Mo na mo hye wono machi. Ena wono mutwatoro. Ena wono di atam. Ena wono so de ti asante no. Na se kagana fo nim asante fo da banea. Kombe do masese ye nyan krofo mtisisi
na so ten hu nti every day bia mo pese mo to asantefo ma farasefo ebo on masemiem dese nananu tumi ni ntankasi ahodo anananu gya ate ho ne nkwaya ahodo anananu tere mu ene mantsena ahodo anananu tuye nananu su ahodo ede ye adwuma boy ho bra nananu abosomfo ahodo edi adanse ne borbole na mu ankasa odokura nyina ahye no nsa so wonim se me nokura na meka obetum nkrabo medimiti beche obetum etujudo me de danta me de beche woti menya me hye ewa asase wo subenyi esa se mini obi ho atro ena menka obi ho asem ena mini obi ho konkonsa me yadawuni me yagunani me nananom na chechire denkyira me nananom ena chechire achenkotoku me ankasa me nananom tifa ena chechire achemoda me nananom ena chechire wamfie me nananom ena chechire tafo me nananom ena chechire nkawe eni to wuntimi mfa wotan ne wani bire no emetete nipam ye ma wopan woni pone na wo cheda kwhye no chi no a wone wo koka bia ma no wonya dawuni papa nti a wonno adawuman no wonya wadwere sa dawufu abo apetie adawufu sebi won ma chichi won kuro won ankasa kuro mo chichi won kuro no omo enkrofo hu na atabo mo sase wonya wadwere se wo ye initiative bia sa obeka dawufu na bom amma sante eni adawuman no enyina tsena ne enyina e baako ne bia ka dankyiraman wonya wadwere sa eni brenso genti ikodi dankyira hema atem ohene ehene na mebi ma no edi no atem ade ya me maame wantete me se menye bi isa se me maame oye hunhu mu nipa o ma wo kwan se didi hema atem o ma wo kwan se didi ohene atem na me maame ma kwan se ka no kora kire to me eniti de me pesa be kire wo ne se nya wo dankyira be solo page no ena obeka kire me se me menye dankyira ni osoro yimi asase yimi nananum bedi afiko nananum bɔ me ho ban isase nananum wonim se ese wonum twato ho de biakoye odo ese wonum twato ho ede akomapa ese wonum twato ho ede ka wonum ho bo mu no mo abasam obetitim isase santema ho ahi ne kokudu ne kase ya waye ne ho emonyi ne ho ye motan na wo pesa mo saya santema nti ana mo yesa asumuntimi isa said dankyirafo nyina ya santefo atemabu akwafo nyina ya santefo edie bebiem ena wo a wodi bedi na asanye ne kore edie bebiem da ben na dankyira eji independence for asantefo wan da beya me besa wo chema da koro Brexifo ne ba na mkose won machi Brexifo mun coin enye mu hu fra santensa mu da otan na motan asante eye wotan na motan asante man na so mo ye na nanum di nokura na tumi ahodo nyina di nokura efri tumi kase ta no so ene ne mata ta kofi ta kwabna ta kosi ne ta na ahodo nyina la so ebe nsu ahodo eba betabanye boachirewa saseme nsu akese ahodo nyina na mde tumi di dwuma enim pefese wonum pedie beka bom wonum pampa no kore wonum pedie be ye wonum yi wonum peso mu hunu so wonum mama nyina atia so wiem eti wa wo de papa mu beba no wa wo hyekira wo man ma front to fi wasi kase ye nim panimfo ata mo nananum do kunwato atwene mo na mo hyekire enim na sasam papa sa wo ya dawfo hima na wo do adawfo a ntimi hu mi yare ho enkrofo betra bonte be kase denkyirafo mo wote denkyira be sore wote bedi denkyirafo atam se denkyirafo ye nipa edi wo ba hima atam wote wante be mia oba hima epeso ko fantotoye edi basante ene denkyirantem abra denkyirafo nyina so ya santefo na me be kase nana ente sa kasama ho ebia wo de wo kasama ho
wan kasa ho de mimi ntimi meka so boa be so kasa ma da ufu a na nanom de kwaje kire de nkyeraman a ene na wo boa ente sa ehenam di notem na sampa sa wo do ade gumane a ene obi a batan bi a boa de man no aje wo na wo sa ko kasam nya de nkyere be kofo de nkyere ni ma wo kofo me ne kofo nya ne firi moja ba ko o de nkyere ni ma wo meme nana ne asenso kofo o de nkyere ni ma wo kofo de nkyere ni ma wo koshini o bona nan krado din woni nana krado mi adawuni agurani o ka chemse meme nya de nkyere ni but wo ya uti social media so memma opan na fantoto ye ne papamu wotan emeto adawfo ene other people asantintam abra ya santefo ebi nsi da aje me nanano man kasa pemu no me free wiase wen mukọ ade tina mpesa mo de papamu be ni pantem edie pepa na mbenya fidi mu edie na his supreme imperial royal majesty 242 edie na wayemu me pesa obi kanse ade we waye edie na wayemu moni na bere no moni na sano otan hu na motano odomu nyinala woboa mu nyinala wo denkyra hema na bo pontim yedu besi ade so yedo komechia na nanom na yi we adi kire wo se meboa brabonti bebodia na bo pontim ti ase on na pokuare omutisei na bo ponse na pokuare ti sei abra na pokuare wuye asante makura wuye wo denkyra hema abae nya pakam na adae santini be na kacho se ma na pakam wa na ka asa bechero ade no tan ade ni ahoye ai adai asante nyina ya hyase ye nyina ya asantefo ade ntira pesa mo twatro to abontintre njinima se de nya asantefo ye nyina ya asantefo asante koje baby biala bebia so asantefo bekyekere ehobi wana so nya santini da be na akoje ho ansa na betimi akachem so nya santini wo koje wo ti da be na wo ku difiti asante je ho kira me na wo kira me amete wase me ya da woni akolo wo nobody can intimidate me adawu hu na nan krado hu na na go hu bo ponse na asachokofo na ntim jakare honhom timi mu untimi me na me nana mu nyina so di adanse ese eye wotan hunu na motan asante wotan hunu ahoya ne ani bre anko tumfo setutu ede na onye nipa odo nipa oka nipa ba ne ho opepepepe yo oyobi asebia nyado sebia bra ochirin kontompofo ochinadafo odi ayusi asema wonum otene nsema obia woboa woni bie wo yadoye ma obia edie be pa na otumfo setu ayi nipa ya motane sa etanu omutan ye wura otumfo setu ye nyina ye wura na mpesa mo ye mo se afidie mo pesa mo ye mo se mo ade mo ho when da bay na mo de mo ho I just want to know na kanya asam ne nka na wo so ya dawufo ye nyina ba panyini ya kasabia jima bedu beba bontia be yade ma okoche kira ko so no so wotan na nanum tumi ye ho firi tete na nanum honhom wasi ho firi tete no wotan ana wonnim na ne onim so wo mfomi ti na nanum fanchaw na yensu wan kasa wo moja adawuni na yensu edie na sa wampamfo do mafo yamfa anye wo mu asase na wodi soam amansam no adia na de hia yankoa ana nkoa tete aponkoso isasa adawfo ni nkrofo mo memmo mbekubia mo hono adawfo ni memma atisa yekufo ni adakofo ni akwanafo ni asonafo
Anya ayi one mama ka senior for be sorry. Shade one ma sorry de. Adia de wagunafo. Woni muni fani mu aye say yale da ho. Ye de waye bone no ono ahweti mu no. What say a task and tintin ye kokota wo no achi. Kasa te sesebi. Enyado. Sebi abrawo. Oni mpanimfo wona konya. Shade de de woni na yensu. Shakwani asado mafowi ka woni mukura ka dwene ho na yensu amane ofa mu se adawuni agurani no dwene ho ka manya wo ya mitimiti nsuo na nanom samafo no me dansefo ade adomafo wedi ye wo mfiefo na yensu ekuro wam no net se mensam busasa de enti na ne wo mu nyina koye doma na ne kira hema nanka sebi nya do wo mu nyina na ya dawufuo ade hye na kyekireye enti kwa ba so ne wo mu no adan doma ne wo mfie kituo bi hye baabi wadwene ho ene de wo nwene ho emfra wo nananom mafie enka nchom se da bi anamo se ne wo se wo sa dawufuo so ye ke ho bomu ne ye mane ye nananom wo baabi ano ye bomodi aka ho bomu eya na me wura ho eya metisi nsuo akwanafo okun apra akwana de hye no asonafo okun apra asona de hye no ayekofo ekun apra hinie mu endibire adakofo so ta wo mu nya ayekofo achi no no ne asokore akwanafo nyina ye baako na ye ya dawfo agonafo de ye tiemu ye twitwa ye ho na ntini ne ye tete ye ntem na be denkyera be sorry my fault. So when there is no unification, there is no strong side. Unless there is a unification, and that will bring the strong side. Now, some unification, so they have to be fair and justice and loyalty. Oh, but now be yes, me memory. Nana yensu koda prison just for nothing. Asama yedini sunya court obi. Teseno oni kamafo wampa mufo sebi nya do sebi abraw wonum na sebi wonum a party leader woyem kroma onu na wo wululi wonum party leader woyem kroma sa bre na yensu woje wo chiame ba afo akoto ne party enti abra onu enkroma doma abiase tachi ayefa ne say tachi mine ana nkuru aka wonu so jo si fifia ban mateme na yensu fa brem otan be no man fan amfa wamfo amfa so sabrem nana bo aponsem sore esansa no ya dawuni edia tan na sadua na foi yom besra sase ma ye nana dawufuo o mtekere wam edima wonum saso mu no onum hia bantema obede ayeye ni subina dani asase mo motena so se montra ya wam ha enne okoshe party echi ama adawuni ono de ne brand na mabrese na ma kyekere asase ne nsuo wam etwa onum ho ahia oni ni nyasem a edi asane kokoto court odiama na yensu na authority from above CPP abanya free nkran telegraph se he asam na muditi a ajimabedu odika no monsan kodi asem ni biem emutia na yensu nye sa kwotena ase ne edi asem ni tia adawuni ba adawuni na yensu a na nananom akyekere wama ene efra ho wamfie yes asini nyina ye wo masase yes akosunya court bi enkotena ase asa akodi assembly 1950 ye kodi assembly 1950 na omobuo the same assembly e buo ne bemma na yensu no yes buo ne 4 na mpanifo so wo mu ye dedede se asembodi entiase ya chi won mu nyina la kwa me kroma ma woda se enchi wo mu nyina kogu isa so won mu ye na ayi prempe enkrofo nti enchi won mu kogum
eche na na ye nsunum mpanimfo onko onum nyina kogumu ye drum gumu enfie pore from 1952 ye yi womu 1962 Tajaema, do you know that? Have you heard about this history before?